Nipa Odasanii nyakra. So Odasanii. Nipa Odasanii yo. So Odasanii. Nipa Odasanii nyakra. Mejini dio. Sano baya mwane. Menene kesu wasem. Afide da one thing. Prami brejina ma brego. Prami brejina ma brego. Yepese yekumi na yejibe japade yepese yesame. Bonti suni batowa, de free vie ni ba. Bonti suni benyawa, de free vie ni ba. Krugantanga, me webusia, so mi akowai. No ye mi say, yonko bone say yo braba. Yonko bone say yo brabo. So Odasanii, Nipa Odasanii yo. So Odasanii, Nipa Odasanii nyakra. Nanzonya obeku Wasrecha oba Nanzonya obeyeo Tira uye Ewo ya weo Oniva weo Umeni asenchene uweni wazo noka Hey Oniva Awura Wani checha watiko Nam wana me bana ubo fuchogu mi tinti wa hu. Krasini awani mieye. Man wa hu sa me ba ene nti wona batre ba ti bo fuchogu mi so sa. Adai. Awaya. E fucho be na mabagu so. Wani na twetwa wati ko hu. Wona bache bache ubo fuchogu mi so. Ba se ochem sa man wa hu. Wa hu. Ha? Wa hu. Dabio, wan kasa de pa ne hawo. Me sare. Awaya wanya ba ye wa hu. Ha, manu. Me nya beye ene na how betum be yama menu betum be yama me menu me situ me beye mama menu to me beye man to me be yama me hey ready me dem hey what thing I will pim no bossa ade asambe papa first menu ni tua pa asa beba no a shada nam bachire pomfu twogu me so me ko kan yo se me beyfo ti me se nko ntu me beye mama awoya wonam enna obo mfutu agu na ase etie no ne dia opem ne bosa a obu ne bu agu no papa o se me beyfo ne wo so ye beyfo awoya wona ase na obo na tie agu na wo kana woni abro wonam mfutu no enya mfutu na begu na ase won pese mfutu begu na ase dia enya wo yai pentaban na tufa wiem obapa eja menu ja bibia fa che moate Odansa aso dudu obribi tuntum se wi wadaroma fone tume ne ja bibia ma nenka wate medasi de wo se wo ba betumi fi manu me pa chobra manu pimini bi ansa no firi hako me yetete why yetete hey anyone wofa awoya se menu wote ne kase twato a kan ya de koye se ono di ya tete no wo so me na di mata papa sa wa na ape asemba obegina mechi wona agodi na chi no waye wo wa bodampa asemba megina wachi asemfu wei ana megina wachi media me megina asem a nyansa wo mo achi na megina wo enyansa hu bi ti sei se wo bona ti agu me na ase wa bra wo nan wo di nam na tiam wo di nam futrom ayi da wo penta entabana untum fa wiem se wo di wo pesa na tiam agu na ase na wo ni ma begina wachi ese munu we na me ma begina wachi hu se me ni adwenti hey awo ya wan kasa no wo gidi ai wo ye ntoba ana se wo me kwasa okwa fi bosom so wo ye nsuo bi ba na wo bodampa hey awo ya ade na wo ye no hwedi na wo ko ho ani ma se ba bi kame wonim se me meti akonya so edom hwe me asua me obi a mebu me ho
Wo yo bia wo ankasa no me po wan ampoa me nim de ntia wo te sa. Me nim afutu a me mfantu wo ya wo ba wiase. Me hu afutu a me mfantu. Me nim asema me nka nkyere obiam. De wo ya na ya dai. Oh. Uni a kyerɛ da. Afei no aba. Nyansamu no. Kam de ne ba fie na be kyia wo se uni a. Sese woni na ba be tena kuro die. Wo hu anim gwase a wagu hu ama sese wo hu. De wo ye no. Asina nim pe wo. Wo enye kotie bese. Enyu obi na akoka kyerɛ se uni a ne se do tie. Ono ankasa hu se wo ya wo je wo mu ho. Enti ada obenya wo a obeke kasa nyoma wo a wo ye nyina suban fiu suban tantan no obenya wo a wo de bebe mama akoma ho ya be hu se hu. Mami di fie. Era fufa di fie. Di fie amo fe. Sedi obejini ura kaso. Ba. Ova papa bi. Papa ja. No ayi bosan sa. Rewe ya. Edi. Yes. Awa yiro ho bo me samhane no. Da mro pe bibi no minisho. Edi fie dia na meje no wo. Eye mincha so fa na media. Di fie enye se ya da wati. Nyoma besisa. Nyoma besisa ankasa. Dia make bia hu. Kasa na minim se bibi nti na afre. Di fie. Tonya se bia. Me ti amiti hoi ana bra me bre nyina no. Eye wo ene me bai. Me ba ohima nti na me bre. Me pese me bre me mojani. Na me ye be mamu na daachi wo wankwa nyame a. Na me midi kan jawa me chiri anye basa. Ene sei. Aye kokofu no ho asem na me pese meka. Du fie. Me pese ye ton koko no. Ye ton kokofu. Na meka asem wa ha wani hwe me se me nkasa nwie. Se me nkasa nwie. Ye nton fan dwie no mu. Ye ton ni akwakoje asase kasiye pa. Fi se no ma ye ma adwene se me bebre me mo jani. Ma sifa pem. Hwe me be ye nkubofuo. Just me be ye body fuo mfu a me be ye no. Na ekoba se koko inkwa na no wani da so a. Tu fi enoma ntumi enyina sa. Na onim se oyukunu metiwe. Ibotom na enye. So eba nyansa ene adwene a. Advantage ani akeka no. Hwe eba nyansa ka minim nyansa chen obebe. Ni awti akeka onyansa ketwa na adete akeka nsem no. Menye dan kokofuo na mema koso a kire wuniama ne de ama me. Me didi mu nkakran ne yenkotom. Na wo ni mafuo ya kwafuo hye no, wa sa anya andrem. Wo bedada me. Di fi enye nada. Hwe me pene se oware yentu ye nansi ho enkosere ni bibia biom dawo. Na ye wonfuo ba miensa enan a de biom ni yehia. Wo de enye hwe mahunu se abowo se wonto namda. No ato akoto brabo as wanya brabo akuma na wodi dwudwam. Wonya kokofuo da. Ti abusua we na wo beto mu na na me so na wanya kokofuo no. Na esoso wadaye wo de da adwene ho. Sunie wo hoi e ma adwene. Ye na da me bia be nante adunu me ma nante atra ho no. Anya me kuro ne wana, anya me no nati. Abet na ha de kasade e be dada me na me ye dada me. Do fie. Enya adwuma. Sembi ha me pa sa asem no. Me mo so nkire obia okure mu. Impeso betima wale asem. E wale bedi de. Baby awo ye madri. Bene wa ne se wa hwede omoduru. Obia ka me ni me kuro ntem asem da. Na ade abedi da ye no. Che se aye me ya e wo makoma mu. Ade.
Then you want you must buy be eba. Tuntum fefefe. Oba ye ebusa otrase ebusa na mane anasem nyina ne say. Ni papa ni bedi de. Na ne maame one ne maame tie se ni mpon. Na ne maame ewuo no ka che ne say ni papa ni bedi de. Bi kwa na maka so oboa. Bi odi bibi be hye me kunu. Eti bi kuru so busa no afere me kuru ka kan ne ho a. Na ye no kore say. Ne ba no akwase ni mpon akodi agobone. Na ahame o le be di det ma fi mecha ko aseni mpon akosi mechi abo adwaman na asem no kra ba ye no na me so be ka asem papa bi a kire me ma hwe be di de sa be di den ka hwe kire me wasa ye hantan se krokokoko awo me so me da asen so ene dia wo dia ma me na asem wonti ma ko kan kire obi a ma na ko ehe no bo ma ne da wasi na minim ne ameye that's it asere wa nya abotira be pim sa abri no misrewo ma fi enyo sa minim ne ameye afa ho wai matira na ne misre danse miswa waje wo fe so ti misre kwan na mako danse did One boss I didn't tell. So come here, dear. Dear Dawana, no jalele. A dear Dacroman said, Maybe a jalele. And I've ever done somebody quite. The minimum. Who from a jalele be come to the first Kuruman? What about home? What? A friend said, I didn't be a jalele. Every day. I just man I am there. I know one there. What? Munipano. Omumu adi omufie fo nyina nti omunya akese se ya omumu hwe eja lele me chia o no na wa hivyo ene ti woni munyansa kura sei asema obi abeka mi dia gunu so se sia no wo so ba ya no ana abeka adwe bia na otire me dia jala lele openyi hwie bedi wa hivyo wampa sebe omo kanya sasema ya Muhammad nambi me ni aja hwie bede ina me ni aja lelele me di ene be ma bedi de asamba openyi bedi de we de wadarumo odi kru na asoma me say me frɛ oni embra ahemfi sisia to odi kru na di sa di mfon na ma asafa be frɛ me eja de ye me mate na me ana me say odi kru di sa di mfon na ma pacho de edi be na odi ma openyi bedi de na wajibi sepanyina aso se be frɛ me panyina bedi de na ba wo frɛ me jala lele oh frokono wa di ka fi me ba wate so be huku akọ ya ti wani mai se papa di no mo fro me ndi e mani nyo ho me ba me kire mu why biom oben me raso ni ai oju ko so sumani ba o Abebese, mami awia. Ade na oya ma show sa. Eri ase. Papa champon bro. Bikan, neba. Why? Kacha nza meba. Nemum. Mami eji wa wo de na wasom no. Jemu mano. Nyesa nana no be yuto ama wani maguase. yakoye meme sebi ema ye no muti ema ho amti
Fie be dey. To one home asetena. Okure. Be hadwen. Yeah. Na sebi odman ko bo ne ma no. Eduru bi kura wonti o mase. Onti o mase. Onti o mase. Be ma bia o sebi se okonya abano ma ankenye bone. Nanso Biura ede ha kakra mu yeme na kakra. Sebi anya do sebi eburu. Bia nkomo ne ko no menti ase yi. Abano ma se ma ba mo no. E che Dabi. Biura. Eye wo ha wo yire. Na beka. Eye me yira adwa beni. Ana aba horo me a kire wo. Biura. Na asma e kenya asma sebi otie mu. Biura sam wo nya asma se metiem. Dabi. Na biura sam ba biam na mentiem. Na me ken wonto bo asema ma no nsi. Ese wonye bone. Na bone a wo ye wo mu ni se mfomso a wa ye wo mu ene se sebi esi ye na se wo boy ramane. Mo amona mane amamre atwamu na agofre piefi prekope. Sebi anya do mi wura. Anya de ameme pe no. Ena ye mfie masem. Na sebi emfanto hu nti de odafi ase ne wura hoda. Si e bontre mu pa akire nsem wo ha. E bi kura watena nkunya tie kunya so wa ya mo de tie kunya so. E fra mo ahene no mi. E bia na de wo mu fie no. Eso so se na meme die. Na so obi fa obi de emfiri ni fie nkoton no. Ne mpo me yere no. Mafomo na bibia kura ni a sebi menya kakai. Ana ade china so me din so. Ka be chira me. Sanya anya ana ka akoye nipa hunu bia anya asan ko oton me. E bo bo no bo na sanke ye yank wo meka nje. Iwura ko se facha me se meti ahin ni mu na makoma koso. Tide. Awu kasa masabi akotra akoma henfo so. Mu nyina so mo nipa miwura ko se enna madiki apa acho no mikuta wakunyam facha me miwura. Anya ade. Miwura se ma wo kan e mfie masem. Akora no mimi mpo me nka no. Nenso mpanyina kasa wo kan tankese gu amra ma pie nti. Anu wa we ma kira kwan anu aba. Me ira dwa be na akora ba ye no. Me ntimi mpam no kopem so wo nipa. Ma pemo ne mpo bibi kura wo no mu a kasa kira me se nipa. Anya na kakoye nipa hunu bia. Sablen ko de masem enam kure mo ntene so. Yes nyina ese awie. Esa asumdwe ba fie. Yeah. Iti patayere no na asumdwe emre fie. Me ma ne mpata. Ma ne mpata. Mi wura no kure ni e. Se me kase ma ye bi pen a na me boa. Na nka woni mo bi a e bi a wotie kunya so bi a bia bo wani pen. Ya wa fom ne yere pen a. O pata anu anka mi nkobusa ne de ode ma na nka me so me ma me yere bi. Yiride. Mi wura. Sebi wonya abofra. No kure. Wa ahwe pato ba no. Se be ya asumdwe be fie. Wonya ba bi du trato. Ntina hwe ne pata no. Mate abra. Ntima ka che wa. Mate. Mi wura. Me da wase bebrebe. Bo me kase am kura so no se me ma no fom ya. Mi wura. Fache me. Na wayo mu kokromuti a yensa ho mmopo ti we de me fa kwanya we ya so nka masere kwan akwa da na ayi konto ya wo ba ayi konto da baby ya oba oda so ti akunya so de Bibi aboko. Bibi aboko. Sa. Ade. Obo na ache. I said the refuge will be. Kaka, na menya to san kaka. Sa, na chiboko. Oh, chiboko. Na brefi we. Abefi masumano. Asumano. Okwa chira na. Shedan kwachi me so on pa haba miti mamiti. Bi abacha kaka. Mate. Shedan kwachi. Se bibi aboko de. Oh, miura. Bibi aboko. Se nyume shedan hu wayo kan yi. Ensurechi chiri din. Sa. Patron chop na say obeto ho wa. Me rade mabana. Ya ba me didi. Ena de ye ton se didi. Rade du de oli gide ya na mento. Ade. O twan kontomo na kese do. Si ana dwane na sam nye bi emme. Sewa. Kontomo ko ko ba. Rade na ne ku no. Kontomo do de menta. Eba. Oi. Ja. Ade. Oi. Enti mampanyina wani afia duru sei
went me for akoko mu nsama ansie asim pam akodi kuro fie ho na akosi ntima gufia haka wagu ho anim ase papa uye nim guasi ni papa na make sense mu ya kire wodi me ko di kuro no na de me ko sie nkokumi ana nkwa me dai ukwa okun wanka waba de bi nsi wiase dani de kun wanka ba ana mi bisa se de bi nsi wiase da bi ni we onim aguase manim aguase na wodi aho afedie wodi aho so wa free machi ko boy adwaman ukwa de fo ho no minim ni yie pa se wo se bibi kire wo enna fa ya adwuma enna beboa wo na onim se odefo akodu nanim obesi bibi a kire me na apese odefo si bibi kire me na beboa me mo akoma atoye na de na wa wonse wa fa machi nti ohuye me hwe ohuye me tai hwe ohunya ma kono hwe mi pesa me no bakasa kra hey mi pesa me no bakasa me dide mi pesa me no bakasa adwa beneni ay me bone mi pesa me no bakasa hwe mi pesa me no bakasa de se me tawo adwaman adwa asam sia nya abutre o asamba nya abutre wo tentene ko adwa Joa. Arasa. Papa. Wo ye? Na no madum me hoye. Na what did he? Papa mpache da mi nidi. Uni di? Papa mpache da mi nidi. Joa. Wo jani o ye bi anka. Mura. Me no am kwa me yemi. Arasa. Papa. Boy. Abafi. Na mama hotse. Na o mama. Amisawa mini bebe o. So ni bia mama. Abafi mete wase. Meni me ye se wo bɔ ne ho ban. Na de tie ne se. Meni bibia o. Meni se wo ko mama. Meni se wo mama. Wo ko ne ja. Nso mama e wo dan mo to bi mo ko ne ja ho. Awukoko itinye esumasem biem emame na dem pesa wuti asene se de wo ye ne kwan so am no mete wose sanse eni e ba ko pe na te bi owo mu no so no wo do so ko de ma no tu ko na nchen a ense hwe te me hye wo bo se asem me ka me no mienu pentam bia antida sanse me hone se eno ntina ebribia wa ya bosom a onye nji no na mebo modin se mebuo se dwen na obehia komando bibia mpontoma na se opɛ fofora ma na de efra wo ka kyerɛ me abrafi epɛ de amam se da bia wo wani ji be wie pɛye ma so be fia obetimi asere ama obi so ho se nye se bia metete ona metiatia ati de me kan se Misawa nana sha. Oh, enyeho. Omo shon so. So wotime nyama no ho adaje. Sanse, obi no hono mpa. Sebi bibi to chima wo maame ho mpa mo do ni sie. Mo kwa foforo no maame ba ho a. Omo be so omo be yoma nim se omo maame. Ti wo se wonya sa odo na maame na. Wotime hwe no so na no be hia wate.
Answer. I am a trainer, Umpa. No, I am a mumpo. Poor Uncle, I will not accommodate on no quantity. I am a fair journey. I made their command. Many how who crow. Some penis will be out to Mago. And a day. What a brave fee. Oh, that dear pa, why? Stand many actors tell me my fair. And since you find shown and some crumbs, and Grandma, Jenny. I say, come on, wait. I would have been here. I don't know. Who did it? And you should call you. I'm powerful, but I can choose. Come on here, boy. Yes, come on here. Oh, Pastor, oh, damn, Quantana. Oh, boy. Who did finish to call goodness? Better than one Wadiano. Make a catch it out. Who need Bagiano or Malubiana? Then one family good. Our dear will, Ocho Mune Battery, what you mean, Muno? Lancantra Motion. I dear, I'm in Pano. And the Guadiano, now I didn't to me. I died. Baby, come on, I'm near breath. You want to say, come on, by I said, the wolf, meaning it's going to go. What, oh, man, they are our dear. Who are going our dear? Then to make a jam our dear. Timo. Yabodo, catch your baby brace up of Frowy. Osa, you want to make us up. Tiano here, no, young fire here to Tiamofra. Catch you. Well, she's goodness. What did you to call goodness? My one soon, you won't come and work. I'm very feet. You want to put your two Only have a feet. Oh, yeah, Why? You go here, Kurumaba. So I'm on Cho. Why? A refi. Oh, much me, I dear man, me fire. Neya, and say, Neya, and say, Yabodo. Never uncle, no. And mammy, no. And mammy, no, in you say, go buy and go any here, you have a friend, and you get Yana. My catch us and people also. Abo fry and fatia, and he and the table fry. What catch you? Better, our dear way to go. A bamboo with your bamboo from Mr. Jamame. Near me, why am I? May ye a brief, Mr. Why? Aye, sir. Why? Odasanii, only Odasanii, you. Odasanii, I don't know. Odasanii, only Odasanii, you. Odasanii, I don't know. Ebo mijini dia, na menenwa, menene kezozem. And the action I one thing, hey, yes, I know the party. Univanyo, once Univa won't Jawas as you that. Rame Regina, Sana, you brego. I was young, don't you know? And I want to say, yeah, but see, I come yo. Near Jimmy Japan. Pesi esemi